Ko final. Ya to akese so. Apenya ball tete. O asai ba ko wabo. Chiame ma fa chibo no. Wa chibo no. Chiame ma fa no. Isuta goalkeeper. Enu miasa. Wa be dai. Isuta. Wa shari fa. Esia Isuta edi nkunim. Adia ewo newo na Beposo nya de ombetimi agina ya anim kwama ntimi ti won se ho wo be se ona obonu anani nka kuro no nana zuta hene obedi akodwa wonya Gyamfi kura anu nti se yato ye nsafre no na ya mfa bibia nse da nimonyam a na ye kura da na ya anya de anu nti we de ye de manana akwaba se de Beposo chia meka ye no enu kure esan se ye nya wo hemfoforo de ye ntra wo magi anim guase ye emfa nkokan ye wura etimi ya be se bo na se me ma wo muti se de o mu keka nyina ye se be eye dede bi kwa enu o mu ye no mu nsi abotere mi pa mi de go mu amra bi eni wo se obetimi de boro atomatere Santemaso TV yesomo sompa Yamashafo ne tifo akwa baba Santemaso TV amamrefi prekope ene bia me do we Beposo me kire insuta Beposo ene sende na dia be pia no a Easter 2024 gala no ene mpanifo ayesi wo se yemfa agro ne hihye so we machia be won mpanifo akukudam ena me ne wonyina agire ha menya insuta chidom hene e wa ha sei yene ne baba twetwe nkomo ni wia makwa afa no so makwa koti na no asem wada roma openi makwa baba Santemaso TV ewie hwana me ne na hie chidom hene insuta nana oponche kumafo nana oponche kumafo ene ye baba bebo ahokeka na wosoro ni nyina edi ntina ahonka wosoro sa o de di kan ye be di kan ada Beposo Omanhene ase se watimi amasa aguro yi baso ne nkabo mu aguro ya o de ba no ba Beposo de omo anim dada ya ba chese ya nhakura yitu kwa man de ne tere de omo anim so mbeche so ti ase ba ye hu se o ma start person mo peke young guys be bem eno na iguso ya twi protest a se sia no wa ba winter pacho wo se young guys meti young guys bi adanyo kroma ni nyina na ebo ye bi no ehemfo na omo wo Beposo no bi agi atum se omo ya henema a omo tifie ha ba omo enti akonwa bi aso ye ka bre ansa na omo ayi ba akwa si nchen omo do omo be hyemu de mintimi enchire ti agro no ya start no park so a eni bi agro no ya start no park no so a eni bi ho ensu tachi dom hene nana opon checheku wada roma ye roi makwa baba Santemaso TV Beposo chidom hene so wa ha ye mompre ne ye ntwenkomo ye roi makwa baba Santemaso TV ewie hwana ne ndi nkomo Sekyere Beposo Omanhene chidom hene nana owusu Asamoah nana owusu Asamoah me pacho otidi ye ensu tachi dom kan ye wo so de na wo kan meti do kai na no kana mesre ball nti na ye di training sa free Germany abeduru ha twa na opani watu afa wiem na aba ha abeduru ha sei ya me twan nti de jamba ball nti na free Germany abeduru ha ame ma ye training ame dago mu ame ba ball de bi mfa me ho ti de wo ka no me kra mesre na sa wo kire mu a German training ne ye ba be hu skills ni bi so we say wo be hu ne ma ne go de bi mfam bi osu sa me so ensu tachi dom se wo ma se wa tu wo si go so bi ye hwe agrone form ampa ene ampa ya ebedwa me pacho kwama wa ha na kwama nyama ye kwama chidom so ba ye ne be twetwe nkomo no nso de owo ka no kwama wa ampa twetwe be me kwama nkromi ensa pacho hwe kamera nani mu mame nkromi ensa na ne no mbesi akan ensu tachi dom aka Beposo chidom so aka pacho wo so awie ye fra wo sen ye fra me na naboache me na me chidom wo kwama chidom ewo kwaman chidom de wo so ba no bibi nti wantumi ama wo na bisine piao na se obi ni obi wo ho ye hwa de wo so kwaman ahokeka ben enene wo de ba bidi kwaman de ye ahokeka no ene ewo soro pa because last year no ba na bibi ato yani ani wa werehom nti ay se ye nuanom ba besere no yentimi nka se omfa werehom mra back werehom de ye gisie na so nti na ya ba ye se ye ba se ye betie ho de mba ye no ye be kyerem se ye de ni die maamu nenne eni die beko ba bia ni die na firi baaye nti ye be hyem ne akọ
enu be se wo munyina mo mienu nya be se wo akafo ene mo ntwen de obefa kuruwa no dan nkwa na wieye no ne ye de aba be so mo ha ya Asantema so TV ya megyina dwuma de ma so mo midin aduana de hye bedi akon Where are you to you at one? Three, who's home, and I was so years to say, what you are 2 years and with your force, and the mamma was what you are feeding. Yeah, but now you're me and San Yaba, see a kind of dear more near boy, and dear no, mind you know, they and I had the back of man, and I had 3 2. Yeah, feed the Yabasi, but now face we are changing to tell force so Asher woman. Na ya de cap na dey akọ ana ja ya kan si mu a sɛ na nke esi pese ba no sorry so didi o mago ni binti ya nya ne sa de mum kakra ya mahu dodo no boabo mo ho dey aba ne pese ya ba ntem na mu sɛ ya ba no man ka sɛ ya dwane na ensutafo ne mu nko aba be bo aka sɛ dro abam ana ya ka gu ma ya bai ye ba kura ne ti se ye nuanom sutafo so mpo aduru ha enti ye ba ye agya ye di amane ana se mo ma akwa ba no mo so abachi enti we de boni bia anim ye ba ante ho ene nka bom agudie na mo na de ye stress ye ni tim wo kwa aman se asekem ena sutaso yam se tim ni ho ti ye nyina nka bom na nye ene de nya nananom kroje Baba no enti wada mana enu ya suta no fa de no ento emoso na se enya yi na ja suta fa de to aso esempa o ya be sebi yo inu ache ya me ohu esuta so wa ha ya de asumdue nenam se mireti awem ena register ene ye wura ma ya so te se Beposo kwaman esuta akansi ye bi da ya anim enokre na ato mpaibo ye bompa ye se twedi ampon Nyankopon be wo waye na mere na so ene ye sori ye na ahoden no wo ho ifira no pa betena ase ye ne ye adoa busa ne ne ma kwan bi e be fa so a enkunimdie be ba de ye hunu bibia ni so ai nim se enkunimdie ne se tefa ba bi a na kire sa ankoyie enti Nananom adawroma dwumadie na da ye ni enu enti ne nam Nananom ye sempa o Beposo ye sempa Omanhene yadim de ye mane kwa na ene ye mpese be ya amamra ne amane saa we di agro ne yedi nti ye mananim kwa no yam se yekra srada na sade ye nuanu sutafo so na ye de asi chame so na ato manhene se yesu ye ba ya ye bona transe ne ye ba ba jikruwa na o nsa wudi bi ti atame ateame ye den nsa nyina ye dia Nananom ye sempa o aha so de yenkura de bone se de ye nyina anim no nana kwa aman ya dikaka afrase ye firi Beposo toa mo kwa aman ekoye mu frimfram no kureni ne mu o yanso na saa na wose ye no na nyasa kamfo se de wo hunu no na mum ya hoodere ene na buru wo mo de so na ewiase no wasem nye da wo se ko totaw na ye otira dwemu no mpem asem kura ezo do kura no kan enu nti afisun ye nyina de to ye mu se ye mantam no ye enzuta Beposo kwa aman Nananom aman hene miensa a wutumu se Asantema ntamu akura no ebi ni wo saa enti ye soronko ye nyina nso ye nkabomu tina wo se yetimi ka ye ho bom ma foforo no usa mpa se ye do ye ho nyina nso ye ball ya ye hwe ball num ne ye hu se ye Ghana Blaster ye sisa Ghana zika de mo mo a no mako wi to agu no mo asa aba sa de te de ne Nananom a ye ya beji agro
akansi ya yesi ene enka ho nyame ya adom a na so yo Otumfuo yiri nti yenti mempempa bibi banko kyere no yebekwa akogye tumi afiri no wa kyere se yebese yedi ne yere no afidi da no man bra na ni wo so ye mani hu ansa na emom ogye tumi no ma ye date no a ne animu nyina asa adwere ho ne yakabom yebese asi akan ni bim awoda na sesi ya ne de ye nyina ye bom na yakọ park re so na ensise ya organizers no eye yini de wo mo a ye di dwumadie no ese wo bonsa no omo ye de se enam se Nananom ya hoode no e wo form kakra enuti ye mosi badua nanu nemum e ba to ke na wo ba nemum Abroswa ye aduenu Abroswa se de be ya ho de kakra aka ye be nya kwani bia kwa ye bibi kakra time no 20 no e fa nya de se esan Nananom ho de no edoso yesa odwumadie bebre entinka ya nya ne se basketball 50-50 there be 20 ne na ma nya se basketball de ne bia obra ene na okay me ya na say ye pese dwumadie ne ye fe na ya kononti Nananom no mo be ba ye di so sisi saa su kom ne wa no akotam bia no ya na wa ba nse na fufura ba o sa bra ya no sa fufura ya Nananom kwa ya papa ke no say ya ni ya ti akuru mana ba ko mana wo say Semre yenya ababedu agoframa no so ai Nananom e babesi akan na egina ho ama nkaboma sebi ewo asante memu enkro miensai insuta kwaman ene Beposo ai afibia se de osi no eye Beposo Omanhene eye opotwa su berima no Easter Gala 2024 ene Beposo ene ade agro hyeso host nation no omoha ene aba beboji bi dwumadie no Nananom ahemfo Nananom atena konya a ebisi akana se me wani guso ahwe won no se me Nananom anya ba beduro ayi aka so de dwumadie ni ahyehyɛ so amedie no so ayi friend ni we e ama nkinima se me create yasa Nananom ko ekura wona bebe ti no ehun se na nkabo ehun kuro se sanse tetene ye TV se na kuro bi di akon na ya akoko na ne ka asante man ho ahira ye hwe kura asante ene de nkyira ye ba be TV semre yi eye Beposo e man chiame ena ogina animu a odi edom anim ato sante dom ato sante nyina Beposo e man chiame na semre woni ho no na eye esutaja ase ene na tena nkonya chidomo chidom no suta chidom hene no ena wani gusu a hu no esa Nananom atena nkonya ne mpanifo asabi wonani afi we enya mrantie agro sabi mpedi asa Nananom atena nkonya ena eba bi di dwumadie onti akonya so a sabi onka ho ai mpanifo bi di dwumadie edi akire mmabunu ama won so ehun se nkabom ewo asante memo
koso na Asantema so TV osompa no ha ene de som Nananom yesramada anya akinyiye anya ntokwa yeshaba akon aduenu kura no a nananom ene boye yesramada moma yanye we anwie dachi biara no ye kokura no yenum se mansini no yebeka bom ni aye beduru wona se ya chemu kura no a ayonkofa ne de edaso atuaso eti mede manu besia na minuanom so atoaso medam ase wano tene yana mu ase se mogo mu hemi yese ba yo na wada ma bo nu kaka mai mi ya mi jira ya frame tiame mafo ensuta manhene etiame enam jira ha no enukre ampa ene ya ni jeda ede ma Beposo ensuta kwa aman fisasa ankambo mu ebaaye oman no mi ensa nyina nya ni gie se ye de wose ye be ye oyo ampa na brada so ye de minua na kan wa kan sem no bebre na on de o kan kasa bi se wo me de wo mo ani to se na oman hene wo ho enti ye hye wo mo eye ye na ye de ani beto oman hene wo Beposo nemo mi abesere ne se animonyam we di omfa nkyeye ene Beposo mu ye dai kwa ma ye dai ye di mu ati ko be kafo we nyasa fe na we di bi maburu makwa ne ye nkyam ne ye nko ye nka bi nkan obi ye da mu asese mu aye aso na mu atie ye dase buru dase ahene yo na da kwa da kasa no Beposo tiame Beposo mai Ezutamai ene kwa mamai
Krora nana Boamah kwa okutwa so otoso nan nana mahima nana abrachewa papa bi Krora se odamo ase ensa empadinfo a ehwe toto dwumadie ema dwumadie yi koso nyina nyame nsramo yewuranom a moya dwuma ewo radio stations and I say TV stations ahodo a dwumadie no kure ni nyame anim mabọ mo homodin yie Krora se nyame nsramo That's it, bro. So. Oman no Krora se said the dwumadie masia som opeso mo ahofama ene mo ahokekanti no dwumadie we enso ha yi a ebeko so a kopem se ye ebeko na ye bibi de agyanchirima manchirima hunu se ensuta Beposo kwa aman ye nyina ye furu ba ko mu ade okwasante abakose mu a yenko ani mansina ye wo Omanhene miensa na Omanhene miensa no so onti sasa bi o kafrache basa bi ehye tuo bi entokwa bi asi ho yenye bi ebre ni bre nyina ye warebom ye didibom ye bibia ebom ani ti dwumadie Krora na Boamah kwa bi okutwa so otoso nan eye ne botai pa de se enkabomu anu ti na ma odi dwumadie esi ho anu ti ye srese se obi wasem bi a onnam dwumadie so na onnam na Boamah kwa bi okutwa so otoso nan na ni so ade huni mu na onfa nche na ye nyina yemfa asumdue entena embarinze wasa munyada wo se koto tami anana nanu matena se no mo tami minu akwa mai kasa no so afrasa enanso Krowura ba bi enti ena yema won kwan emba wo mu se yedu wo mu na totwa de kade wo mu na se first go ena yema yensamu ye adene wo won so eni yedu wo mu ko 3 numu no eni ehunu se oh se ye 3 wansa na akoye te se erinti nya hwe ye hu ommobo ena no akoye 3-2 erinti enye se wo mu na ka se na Omanhene nti ye omo me ya se wo 3-2 dabi ye du omu ko 3-1 ya hu odini na buru wo mu de so ambanimfo se odo na wutrem ye kwose kwa manwie me ehunu ne ehun se dabi ye banu ye duru nsuta no na wo mo nso te ho ana ha kwa manfo na mbetumi ase wo mo enye ye bese mu de ase mu de mo ntwen ye de mo be ya ba ne ye de mo ahwe kwa aman afino anya bawie ye si nsuta mo mra mo na mo tie kira na mo toto bo ba park so no mo mra ne eva mo so mo nto mo level na mo hunu se pani wom anuti ene dwumadi a ye bedi agro no a ye bedi no eye nananom nkoa atrankonwa nkoa yemfa ahenkwa bi anase obaburu bi anase sebio kafrache awadihie dabi anyesa eye nananom ene ebedi agro ya bedada ehu kakra ya di ensuo ebesisi babia ya be ya ambulance be gina chire wo tanki hurudi ewuza na nabi ne ho wo so awani atam natum ni ade noko ni yakosa ne yare dia ye ka kosiere se ende sede etie bia agukansie enkwa na wiye no na Beposo gite kruwa no ya gide si ha ye wiye anjumre live band etua so ya de ti omban nani nananom wiye ezuta Beposo kwa aman ye nyina ya kotra Omanhene himfie ho na ya kodidi na ya ndom ye wiya ya san betwa ye na ase die die ye be se won dodo kura ne se eye yenko ya hema no ena ebeta ye ti abosamamo eye ye kamo mo wuru se de ye be se mo Beposo man nyame Isramo Krowura so da mo ase omo obi bia akwaba ba bi obi firi ba e bia okwa nyame fa no koduru asumdiem ye da mo ase nyame Isramo Yamashafo ne atiefo akwa baba Asante so TV amamrefie prekope ene de waduru Asante insuta Beposo ai
Omanhene miensa ne ɔwaka na wɔn ntam enyina abom a wobedi agoro edi agina hɔ ama nkabom dwumadi asebi wahyehyɛ ato asebi Beposo Omanhene nana okutwa esu ɔtɔso enan ahyehyɛ watu ne din Easter Gala 2024 ene Asantemanso TV enya ababe pimo fidua mi ha insuta kwama na Beposo saa enkro ana aman miensa we ene bedi agoro edi aye nkabom yesere oso yofoforo na hwe dwumadi abe subscribe to your channel no uwi abe share dwumadi na ma wona wa chichini benche enso de wona ne hu de wona so ate comment section wona ne twetwe ya nkyere no ukasa de wonti ase ne wabisa ne ya kyere wase yesua de ya kyere de e wa Asantemanso TV sansa ha ya mamre fie prekope mi amegina dwumadi masomo medin aduana de hye bedi akon amanfo kwa kudisue na otemi nken ya dwete kruwa no mo je ade akọ nsuta de odi kan de otoso mi ensa jase nsuta jase no ase wa fa no nya asem kuma bia nananom ye adiwei ade agina ma nkabom ewo asanteme ba no nananom ahema no bi no na odanda no ho sa nya asem ketwa no se nsuta man nyina ene Beposo mpanifo nsuta ade kan asi agoprama so anya asem ketwa wona ni abere to on the kind aba agoprama no so ti semre enche mpanifo de dwumadi ne behye so ama dwumadi no so akotote na de asumdwene nkabom abre aman miensen insuta kwaman na Beposo nana okutwa so otoso na Beposo Omanhene na di dwumadi ejina watu ni din Easter 2024 gala no Dr. KK Sapon Sports Stadium baby a sebi imprediasa biaya ya papa ya die nyina Dr. KK Sapon asan so we Beposo this year domi dukro esu na ne gina ha domi dukro wo so wo say we boss 7 and na wa hwe dwumadi ya bekoso dwumadi na bekoye bepogos domi dukro na wo no ze me capito wa ha apesumaka so wa ha capito na hu no capito ya rade dwumadi wa hwe de me hwe de we sia fa wo na ya wie bibia arefo man kasa o ya no kra me ka kire wo no na na pesumaka hene na meka me pass my candy na make achiro capito me see ya sha omo ensuta edo omo to fam sisi ya apesumaka ehene wo ensuta na kasa no na babuadi amponim na kasa na pesumaka ensuta pesumaka wo see ya sha omo
Sekyere Nananom kwamai ede atene de kan enya ato Nananom nsuta enya asam ketwa kwamai asaba ko nsuta enya nsi profeto Sekyere ya hwe medie ni wi kwa mo fa so ma po strategy aya drop no eno omo se na kwa ma from so aba omo so aba pa least mistake ye be show professional se do so ai na se na no Beposo yeah, Taoichi. Sanity, a good debate. Aye. Sanity. When I said to you, Solomon Santiana. Asamoah Solomon Santiano. I know you. Aha, wait there. Almost to the floor. Yeah, to our case, so. I'll put them on the Sekyere sitaso so ate wonka ai aye 11 meche sita shabako asante Nananom kwamai so ashabako sita anya ate wonka anya asem kwahwe enije abampedifo no akumamu sili ashawona funumu ma Nananom sita ate wonka isi aye bako Nananom kwamai bako Nananom sita bako Sekyere Central we makwa baba santima so timi mpatwa wie hwan ni na hie me Joshua bro ye frame Nana Asomani dankwa Sekyere Beposo Omanhene ne chairman me Nana Asomani dankwa Sekyere Beposo Omanhene Nana okutwa suo a otoso nan ne chia me prekope ne ne dweko ye we radio moda standby na ye we ayefo tasha ba ko Nananom nsuta ba ko Nananom pana ba ko one of dem take ka ba ko prama wasi ya ma Beposo oh we dey say what him say yenya ye we ni monyam we ne twetwe ko no prama dey Beposo this year omoda standby ya so said you could say ya na epe no wo mo dey say ya na ko ma ko bo penalties na fei anu nti na me na me coach anu nti na me nam ha me hwe me mo mu zo nyina no na me hwe nipa ko de wo say ye mark no se wo hwe a kwamai obi e wo say ye ni kɔ ho pa ye Nana Jase hene ene sa number 7 no wo no mu mienu ene ade ai say no memma obi a obetimi agina wo so wo mu otimi mo sa ayi ni bi ena esuta so ma hu say ayi sa number
Nana ya captain the obo captain band no what is o gina ball no so chidom Nana chidom hene otimi gina ball no so kakra na sese de o control boy ono so otimi gina ball no so ankonya hene no anu ti sa ni pa ni enu no eri bia mahu omo a e wo se me ye omo adwuma nti na wie bibia ye ba yan ha de adwuma de ayedi eya na botaye ben pa de di adwuma de ye botaye pa de se Beposo man na bo mako bo kutwa so to so nan ne botaye pa ne se obema ye nyina ya ye enkabo mu ene oto na aboa ma edi empuntu atimi abre ebi se enkabo mu ni ho a odo no ma ena odo ni enkabo mu na ma empuntu otimi ma ubetim se ombekwa assembly na ebekwa asetena bi na empuntu obi eye baako wo ye ne ha ana wo ye ne ha enye yie enam odo ni enkabo mu wo ye ntam ti ye nyina betumi aka se oh ena mom ye mfa nkwa ha na foforo ba ye de akwa ha ebeboa ama odo atimi abaye ntem na mpuntu so atimi aba ma mpuntu so atimi abaye ntem yewura ebreni so ibejawa mo wako enche wanda roma emabunu ne de chichiri pie edi na sisi emabuna ehwe wo fi chichiri 7 peduasa wona ye Beposo de hie nko na asechire ha de hie a wakodi akwantom de na wonti de na mo se wo de ye ka kire om se sabio kafrache empani se akokora ne to fon a ekwa baburu dim de ye nyina ye wo mo ne ye de ama wo eye ntirimanti ena ye bre anu ti de ka kire om se ye sro ba bi om obia ofie enu ofie wo de enu dim se wo firi nsuta se wo firi kwama se wo firi Beposo mpo ba bi bia wo firi organa ha bia wo si ati nyoda eho ana otafre ebre ni bre bia na kai wonti na obra bia wo bo ene anamo bia wutu bia no kai wonti se aha ene wo mi aha na mi firi na busa wo se de na wo betimi ayama ba bia wo firi no sense ba bia wo firi no ebe yama wo sa wo dwene sa eboa empempi ne ya ne ye hwese ebenya sika bebre ana ya ni da sika fo ngwazo esa sika fo trimo de enya nokre yenya ye ni bia na kakra na bo ye nsem no ede na yetimi de ye obitimi yare da fie bia onya paracetamol obitimi anoma ma ne ho atoro ense ebe hwese obi o ama no ne ana obi ani nsam obie ana ebe ba behwe no nto no amehwe no a na wawu na emu mo wu ya ne enya sika akoto adaka ana ide ye na yie breku asenke ye nya sika ade no ko asibiti ana yare sabia enkasa ade no entimemba ndidi me de me ka ne se ye stress yenya odo ene tema ene humobro ema ye ho ndi se nyame ato nsam na nyame aboa ama wo 1 cedi a obi ni 1 cedi mane 20 pesos ana yi 20 pesos efa ye bibia ebeboa ma nchirima enso atimi enya so emfaso yeda mo ase ebeboa ma nchirima enya so emfaso yeda so a ewo Beposo meche Dr. KK Sabon agoprama waye ediama Beposo ene Sekyere enkura twa Sekyere hu nyina ahia so fantintin mo pom eye Beposo eman ehine nana okutwa esu otoso nan ne chiame na motenike haya Asantemaso TV because on hwedwuma chiame mensa abrempa eye kwaman chiame no on ejina ball no echi edema Nananom kwaman yehwe wabobo no ahyefefefe a enye asem kuma chiame mafo ene demoma ensutaman no Nananom ensuta so abobo na ahyefefefe dwumadi ene koso a na koso ho nya asem kuma semi yeso aseduru Nananom kwaman so yehwe chiame mafo atibon ho enya asem kuma ensuta chiame okrabo no nya asem kuma Nananom kwaman bo ba kwa se no Nananom kwaman omabo mienu de di kan omo hyeye de atoso mienu omabo ama chiame mafo ensuta goalkeeper okrabo twitwe enya asem kuma semre nana asare bedi akọ ensuta man jas hene ana adru ne so yere ensuta jas hene ana adru no nana asare bedi akọ ana ejina ball no ono se yere do betire ko ba kumienu nana bobo na hye ofefefefe nya asem kuma ensuta jas no nana asare bedi akọ bobo na hye ma nana we medical ka chem se ensuta jas no wo ya bofra no na wo hwe ana o ye player pa nya asem kuma Nananom kwaman abo mienu we na ka ho amiensa ako asai baako na ko baako mienu chiame mafo asachi ball no chiame mafo ensuta goalkeeper yi no enye ize kura wona bo miensa ahye baako asai mienu ensuta bo mienu wa hye ni nyina enti yere ebrei de okogina ball yi ho ono so ache no Nananom kwaman so ache de to so miensa ensuta abomiensa hyemienu asai baako wabo chiame mafo atibon no
Wachibono, Chame Mafono, Insuta goalkeeper. I say, and I say, Kumakura, and Suta goalkeeper. Asachibono, I say, man of the match in India. And I don't want more than India, but first year the match, Chame Mafono, you know, yes, sir. Wabeda, Insuta, Washani, Insuta, Edim Kunim, Amakama, Edin Cho, Naswa, and Kabumani, and Kabumani, Insuta, Edim Kunim, Erquapusia, Beposo, Diaway, Insuta, Beposo, already be see, Chili, I have Santa TV, and Chame Mafono, Insutaman Chame, our Dama or Daki Ponimo. Goalkeeper and now watch a cheap ball in my Twitter and I want to know. After Prakono, watch him and son. I why dear. Same Insutachame and on the Sacamano. I had Chame Mafu. None of your yes, you made the national now. I won't cano. I said, who said you're free in Sutabana Morano. I was through. As we did, you know, was through at the Wofa baby Nana. Nana and your baby near fire. Now, Adia, a war no. And I Beposo, Yadion Betimi Gina, Boamah intimi. Na first and the buyer. Yes, Eda, ye be bichra omze, Ombenya Nigia now with a war. I can't wait. Into the Mamuhonesar. And until my ways, I am saying Jabba, Najumedia Dinano, but I have been in the Tijumeti. Eh, or dog, and then Cambomu, near Peasant Suta Boamah, Yakaya Hubum, Nesabeya, 120, be my anthem. Eh, Cambomu no. I have 4 Chiame Mafo and Sutamine Chiame and our ten in Cano. Or no answer and a Kodamu and the man and Sutamine. Ato Precono, watch a polypolymi and son. I have 4 yes, Ramo, Ghana Blasters, Cabaya, me Pachopa pay. Moment Fanona Muni or more. I have Santa Mazu TV. What's one regiment, you know? I be I am penny for a CC or I be I am penny for CC or which I Hanum 7 periods a Hechapa Menya or penny back or so on a war is it. You're right, more about Santa Masu TV, Pacho, we are 1 minute. Nanan Jubosia Kunie, and Hadia, Jumedian Yashasiano, Boamah Dicato at night, Dicai. I think I'm like a campaign. And the Munyaya, Atopreco Brenny Drusono, my uncle Cano, Mentiasi, Adamofa Babiana. Oh, young Babiana, the woman say, and Suta, Afenia Yura. Yebana near the any brand ever, send a Quambia, so I was said, who are no corner the Cotura. No Musampa, 7 in penny for a buy and Yabablapa. And Unti and a ma go back on a buy, a Jinemu say, Yabatica, near Sasha for Rakam. Na yet magic crew ano near the Cotura. Yenimse crew went in the Jumedi. And your crew one quanti, and I before for until you did you. And me were Daroma, Medasi Blue, and your crew one quantia, Sebia Son Sebia Nado, a Beposo, Boamah, Insuta, Yenina, dear Bako. And a Drew Satam say no. Now I say Yenina, a can who boom near any Pabako, near dear Gro. Nem Cranos, Chimano, Mobanu soon said, there be Insuta, ne Beposo ni manso. Beposo ni Boamah ni manso, Boamah is soon in Suta ni manso. Na Sajin Bisa won in Chimani Trimua, Sebia Son Sebia Nado, na Omo Yefro, Sebe, Yura, Oba in Kabumunqua, and our Fisher. And Unti Yaba, Bompire, my way, Tico Sayamra. Na wa Uncle Crano, in Cransibio, the Mawasako, na Uncle Funkin Dina Emra. Na Moko so Munko Pese, Munko Dim Huni, Sembeman Kabumua me peno, Ayajuma. Nti yewura tu ye fo ansana yeba enso so no ye de yewura futu no na ye adwuma ane ye jawa ma wakoi abra ye ne Beposo ekwa ko si akan si amone Beposo na ekobɔ ne hu be ma wowom ɛdin na wo se akire mabu no ansebe mpeduasa won so ehwe wo ebire bi ebeba na muni hɔ
omo ne ba be di ade se de ne aduru musu yi enka bomi ekoso atena ho ama nchirima enti ka bibi kakra kire mabuno ne nchirima eba me da se bru we de Beposo for de ye ya ye dim ye be for so ase ye be hye wo mo na medi nka aka no se nchirima no hwe we yi a ye misusu se ye nananom no omo hwe se ebe so hwa bra no ne afi bia ebe hwe se afi kra no nu no ne bia timahia bia be mpiri no mprensa e wo sa agudie we mu na sebe ye de akire nchirima no ye nyina ye de akekere ye ho ade de asua ye ho ade na ye timi e manatim na ye nsenda ho na nchirima no so ba obesi ye na wo bra ye wu kwa na ye nte ase a wo mso abeto aso ya ka se pie ye ra wase aguru na de ye beka ne se we de e nananom wa na ye hye assembly no so behwe wa de maji yi ade signal be kwa bonte ka mi ana me ka kire ensachirefo bi se omo emra eti ye beda mas na ya boma baso na ya kase ya tachiri ti assembly de behwe se ye be ntotoye na ya sa ye ba akokora afi ansa na afi ya akwa wie ti ye beda mas pa Abama who am captain you. But captain for me media. And come on, Asamoah can't be. Personally, yenya DC, mechire Beposo ne Sekyere DC, onimonyamfo no so de nanimonyam se be beta adwumadi atesesi achi tie mompini no na yentwetwe nkomo na yenti yewura so no nsem yewura yemwakwa oba Asantemaso TV bejo so wadaroma ene waba be pie adwumadi yes butaye benti ene adwumadi ekoso dedi kamedos na machia otiefo na hwefo na ka botade nyina yankabo wo se district yi yo Omanhene miensa se wo Omanhene miensa Beposo kwa mai ene esuta ya hala mo no edro Easter de omo ya se kru ebi aba afode nti de se fru afode as de bai na sane ne ene nura ne ne yakwa afode 19 kru 19 so djumadi omo hyase na nsa ene de nti aja kakra ebe nya de aboa no de baba boa o ensuo ne enoma ende jesi but ene no a nyame aya adomo ade male ye fesa Omanhene miensa no Omanhene ni nyina na ebo sa wo hwa wo se baabi akese wo hene so ne yakwa konfa nipa bi ba we de nananom am kontini fo achia me na yi ade e ka ye nkabom se nkabom ni wo afro bi kra so mla na oni ndi akora onma enti na se district chief executive no se e bare ade ni munya beta na nan mochi no munu se ade no mo ye no nye obonko na omo ye na nyina ye so ye de yeka de na me no kara me kansa we de na Boamah kwa bia Beposo Omanhene ene ye ne hyehyɛ ye assembly no presiding member ha ye kwa de be kwa adwendwurum na assembly no aso organize baako a eno so no de ehun se ye aso ne ye organize eti ye be bo na nam abaso na ya da o mase na ya kyerɛ se de omo ayi ye ma ne so ya ye be to akoso atai yewura oyeda wase wo aban mu de ma memisa asem we aya na adwumadi bi atesese no mu behia akadie bi na ekoba se nananom ahemfo na entumi emfa akadie ne ma ne ma ben na mo pe afri aban ne ho ade be ne ma sa na nka mo behia se akadie se de mo di dwumadi akadie de dwumadi awie se de ade ho se ade ti se no ebe de se obeka se aba central government na emra enti ne kura wo mu se de nananom a na aye ho tutuya from Friday aba bepem Sunday enti na me kasa ye se assembly no so ye fa tu ye ho so bi na ye so yetimi organize bi na ma nanam so hu se ade no mo ye no assembly no so ye so yete ye be ye ekwa bi ye be fa so a ye be kekan sase a ye be bidia
aboa dwumadie ne be kwa efe wa ba yi so hwe even though supporters kura wa no no Premier League kura ne bi mu kura bobolo omunya nya wisi enti ya beye ene me ne MP Nananom jesi nyina obehye nyina ya nya le kotode bere wo eleja ensuo a mo benom so nura ya de bai ade a Beposo hene ne Nananom aye say yen assembly no yeso ya kire bibi mo mu so yani so MP say ya pa si ya bibi edina ekokuma so na nkwa so kura woko ade sa ka ono amu so ewa enti ye be hwe ne yen aso afuwi yen ya be baako ansana afi no akwa wie kwa aman aba ena nsuta aba ana Beposo aba enti eye odo epa do mo ada na disa ye be do mas ye ro yan hwa de be do mas jawa ma wakọ obre ne nti ye de mabunu na chechire kuro we ni ye Nananom de mabunu so de ne de ye wo na be de tia sa agro die no eye mabunu ne di agro enti Nananom ade ye o mu ye de signal bi ma mabunu the signal bi ma mabunu signal no de ba mabunu nyina se Nananom o kire so mo ye nkabum Nananom kire se sports o mo ani je ho Nananom kire se o mo training o mapum ti so ye babunu ade na eso we so ha nti na aba we so baye aba we baye no onye Sekyere central onye yabro so ye ka mabunu a adwumadi a wa ma ya strategic mienu so strategic mienu Beposo obi kwa ma obi nyame ya adom a ebi aba akokra basa aba be ka ma na ye miensa so ti mabunu de se ye ka mabunu a aba we nye Sekyere central onye mabunu ablokra onye mabunu ablo onye mabunu abro ye ni yerua district chief executive DC yo Sekyere central ene ne twetwe nkomo no aha ya Asante Maso TV Beposo ene Asante insuta na dia hyehyɛ so ofa etwato yenkɔ hemla yes, I'm Franco like you side home. Yeah, talking. A cat and one is nobody tower. Nobody tower. The cat and no one didn't want our town. Offside.
Jumadi ne nyina ba na wiye asan so adu atopreko Beposo ene insuta atopreko ye hwei ye na didi kan na ye insuta ne kwaman insuta ede kwaman etiko akafam wei so ye Beposo Nananom Beposo Nananom insuta atopreko bremu ne yeda so wei ye hwei potoka sam penalty no afena adu so ye de ba behesha so ye hwei se insuta de gite kruwa ne kofi ana Beposo eje ede asia Beposo ane fo afidie no to Asanteman so TV posisi Jumadi be kona wie no mu de Wofa gite kruwa no se ye insuta se ye Beposo Nananom fatra Asuna hene potra ne so abai tra insuta edi kanya bo ama Beposo achino yewe se ebe ye hu a Beposo eni abai insuta so asom chiame mafo insuta goalkeeper tita be she ana obese no ba ko mienu miensa wabobo na hye fefe insuta ato atena edi kan adru Beposo ba be boy yewe so obese no ana obese wabo ase no nipa hene abo penalty ni ana atopreko no ase no sesia insuta ewa rehemu sanse wahye baako Jumadi enkwana wiye ne bohu de Wofa gite kruwa no insuta de ko ana Beposo se yeje ejesia Asanteman so TV ahankwa na benya Jumadi eye semre insuta jase ena ehwe no hwesori asura betese omobo omusebsa na omobo away yewe insuta jase nana asare bediako teyere insuta jase hene abo we so ase no oya de berima oya mre abobo no asem fefe Capito Edema Beposo abobo na sim fefe sembe yewe insuta kwa kobo ai na matenje si Capito no esuo insuta so ase tu Beposo ase ba ko pre yewe won so abo ato adwene insuta bo na wo sha wo de kruwa na kofi yewe wabo edi ase fefe sesi ade insuta enya afa gite kruwa no ede onani akire insuta bare ma Asamoah Gyamfi Sekyere insuta Omanhene asma Oman no ama wabe fa kruwa no ede aba ahefo aha ena brebe ma ye kwan ama ye de Jumadi ni nyina aba na ye sanse Joseph se adebia wone bre ebra ye di Jumai aba na ye haya Asanteman so TV nyame shiro bibiara we are for subscribe to channel no share Jumadi no ma wana we chichini benche ye hu ne ekoso Asanteman nkabuma asante ehwehwe e dia ma ye ho comment section wo dia wonti ase ne wabisa ebe yiwa no me amejira Jumadi me somo ene edai meeting edua na de share be dia ko amanfo kwaku this way sia ya show e de na wo sia man sutaman
ɔhun sɛ midi kaka sɛ ɛyɛ agorɔ na yɛdi ɛyɛ nkambo mu ni ɔdɔ na hɛ nananom yɛdi amamrɛ ɛne aman yɛdi sɛ ɔhɔ bɛsoɛ wo a yɛmana kɔ aba na wama ne nsuo na wakorɔkorɔ no yɛwura nana nsutahene sabra fe no waba enti wɔn sɛ ɔhɔ bɛsoɛ wo na wobɔ no a n'ani nka kuro no nana nsutahene ɔbɛdi akonnwa wonya Gyamfi koraa ɛno nti sɛ yɛato yɛn nsa frɛ no na yɛamfa biribi anhyɛ n'animonyam a na yɛ koraa da na yɛanya deɛ yɛyɛ ɔdɔ ɛsuta no agye tum sɛ Beposo yɛwɔ ɔdɔ ɛno nti wei deɛ yɛde ma nana akɔ aba ɛno nti ɛyɛ adeɛ a yɛde ɛma nana akɔ aba ɛno nti na yɛde ɛma yɛdie mu ama wo enti yɛsrɛ wo sɛ isi ahwɛfoɔ ɛhwɛ wɔ mo wɔ akyire wɔn a ɛwɔ akyikyi ne bɛnkyɛ ɛde ade ne yɛsi wɔ mo sisi a ɛtwa toɔ kora wɔ afei mu deɛ wɔn a ɛwɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛ ɛnhwɛ no wɔ mu nsua titiriw amanyɔfoɔ ɛyɛ ɔdɔ ɛne nkabɔ mu a ɛnɛ yɛayɛ ebi ne sɛn ɛyɛ yɛn ɛne yɛ organize adeɛ no yɛto yɛn nsa frɛ wɔn ɛnso no wohwɛ a ɔnsɛ yɛ ma transparent biribia ɛyɛ hann a asisie bia amam ɛno nti amanyɔfoɔ no nso ɛnhwɛ na wɔn akɔ mu ntere sɛdeɛ nana Beposo Omanhene na Boamah kɔbɔkutwa nso to so nan na ɔde na tra nkonnwa yɛakɔ mu atere na yɛma biribia yɛ free and fair no ɛno ne yɛhwɛ no wɔ Ghana yɛpɛ free and fair biribia no ɛnyɛ hwire ne na asomdue ɛne nkabɔ mu ɛmmra biribia nyɛ hwire na asomdue ɛne nkabɔ mu yam aha ɛyɛ Asantema so TV na man of the match dwumadie ne di wie nyinaa no yɛ nana baakɔ bɔ no ho mmɔden yie ɛyɛ nsuta chiame mekyerɛ yɛ nana chiame maafo sɛdeɛ yɛbɔ no nsamra ne no nana yɛwie nsuta fa dwetɛ kuruwa no ɛdeɛ na wo se ɛnigye bɛ na aba akoma yo ɛnigye aba akoma mu ne sɛ sɛdeɛ Beposo chiame kaeɛ no ɛnokorɛ ɛsiane sɛ yɛnya wɔ hem foforɔ deɛ yɛntena wɔ magye anim gu aseɛ ɛmfa nkɔka yɛwura ɛtumi yɛbɛhyɛ bɔɔl no ase mema wɔ mo te sɛdeɛ ɔmo keka nyinaa yɛ sɛbe ɛyɛ dede bi kwa ɛna ɔmo yɛ no ɔmo nsi abɔtene me pa me de go mu amra bie ne wo sɛ obetimi de bɔɔro atomatene enti sɛ mpo ɔmo tim na wɔ ha no ɔmo pekipa ɔmo mra me wɔ hɔ akwanya wɔ sɛ Beposo fo me de me ho bɛma wɔ mo yɛsɛ asakem sɛ mo pekipa chia me ma fo sɛ wɔyɛ dɛ ɔwɔ hɔ Mr. Ghana Football Association ɛyɛ Ghana Ball Boko the Odano no GFA me patch president ye chia me wa ha ebe ya Black Star team no mmefa no na ye keeper eye nsuta enche yesere mo hwebi pepefri wo ye jewa mo akọ kwada Roma CBB ekire yewura very master mo Gyamfi Sekyere yo yewura wada Roma no wanu onyam nti ensuta ma ye ngu animu ase ya be jigbe tekuru wa ande ba eti wada Roma ba bia wo bia no mo wani nye wo ma ye ngu animu ase eti nana ye ba hwe anim nana ye ba hwe anim eye Perima Asamoah Gyamfi Sekyere ne chiame Insuta goalkeeper man of the match and our training cannot
TV. Yes, so much.